krono mama wada romade na de wa ba fidie so anope ye de ba fidie so no se me nua kuma me wo ye busu afie ho ye busu afie no ye nana ene sie busu afie nana no ye frɛ no Kwame Nkrumah e drum di pa ye Kwame de obedi Ghana so ye na da bi no a ni se Kwame Nkrumah na ne ba na aba he eti de dina abo obi ehunu ye Kwame Kumi Kwame Kumi le si fie no me maame wo me ne wo me maame ensa maame ensa no wo mo e wo fa ne sa Kwame Kumi no ene wo si fie no to si fie na wo wuye no fie no bedi wo fa asofo ne nsem ene wo fa asofo ye de wo ye nana no so mi fa se ye wo fa no nyina ne ye nana no nyina de wo nyina awu nti aka ye nana foi nti dan no ya che me maame maame odi kan wo di nyame che wonu wo panini wonu di o miensa me maame di amokon du won so di o miensa ena me maame a sese ne ba na bubu me dan no wonu so ne ba be ma ekro won so ne di o mienu dan mu ana se fishia pankoro no ya bu ni nyina da bi me dia me maame fam die no da po ba ko dia me maame ya che ya wo maame nya ye no ya bu agu dio yenko na da dia ma chasa so mi kan ben fie ba aduasa ne akiri asem na mi kan ya titimu a na ja me nto mi nua no so nto nti ya dia fa ma han e na mo so mu de no mu de bi ama wo bi chasa wo abonto ho de na wo de ama han ye nyina teto na nse bi na mi nua kuma ba ko ka kire mi se one be pedan nti me ma ne dan ni blam so mana mra na me ko ka kire do tim se tu na mi nua kuma ba e betenam na otuye otu pe na mi maame no wo ka kire no ba na efre no Kofi no e ma ne slimni ba bi tifie ho meti ya nso slimni ba na kwotena fie ho mi kokko bu so nti se Kofi no se de wo si ye no na me sa na tie de a me de me ma nka hwe na me ja to ho na anu abeba ba kun so ti dem dada won so atena mu fie bebre ya woti mu e na anu me wo ho na obeka kire me se fie no ntokwa e do so na wo mu ko adwaye ho dodo nti obetu nti me fina laba nsema no eno po won ko yini ya makura nsa na obeka akire me na me ka kire nsa mistre no me dia laba me pe obi amra be handa no na me dia laba nsiama no na me di ja obi afa de se nipa kro na me de manager wo de amana me nipa kro nkra de sika na mame ne nipa kro no ba dan no we so ogina ho na nimo na Kofi no wo fie ho wakofa se pinkasi o sadie no odi abubu apono no mpomani nyina gu fom ena me de abasa mesre mu me de beto manim se ema ne ya miensa na wo mu fie no so ya che ti se me maame de so wonka abusua no ho a Kofi me kan kire me ma mintie Kofi ne ye hwan ba Kofi ne me maame num ka akire na esa wo fa da bi me nua wo maame num ka akire wa wo nua maame ka akire wo nua ketwa da bi kire se me nana ye fre na fie du fie afie du fie no wo nyame che no wo amekon du no wo pumpunso no ba kire se wo komu a kire se me nua kire se wo bubu me maame amako kire se ono na maame dan wo ho wo do maame dan ba ko ama ha wo so te ba maame ni njira so de sei minim etsana modawo am dia ba ti dan podo dro sen no wabu agu fom ba ko mpoma ne apono to se me na wako bisa no me ko bisa na obabo me so me ko bisa na no na wo de no wa na epanyini wo ndo ya bante obebo ai obetimi awo ne ba do ya akora na me nete na ne maame ankasa nso kora na me ne maame nso kora nete no maame we yo se ye nyina maame no mawu na me de wabubu dan no maame we na me onso ono nso maame efrim na abusua panyini we abusua pen no pankro ma kwabo na mane me ko no wo se me nko na me mra me ko ye no wo se wo ko wo hu no na me san akọ obi ewu me ko wo se wo hu ti na no nkra me ko ho ayi me san akọ ye wo se wo hu Kofi na me ka kire nse no hu Kofi dia me le mo me ka kire nse de Kofi edan no obubu ntima ma polisi fo ache no aba polisi fo amane me mo ya mane nso so ye na me se da bi me de na ba ha na me mo ha me tie mo ha papa mo duma boboi ya me te papa ya ba wo sapa me mo na da no ho kakra na o fa so de ge kakra wo de ya wie ya samu mame ma party bremwe da me kan some way obedu baby na bo gone too soon bedu baby what a shock bedu baby mrante no kaka bi nche me
Munka bi. Ya tro ne de aboho. Ni nyina ye ani dia yemfa ma panyini a ene ye beto no. Eyemfomso kese pa. Na unua panin a otisi. Amina ani afio. Obetimi awo ba. Betimi awo ba. Jese usokra no wonne wo. Atena Na neti. Wo maame nso kra me na maame nso neti e kwankro obi anum se me na maame neti. Maame uwefia onuma na obina esase be se no kutupa. Na me pamu cho ne dan o ese obu gapon no. Me maame nyame che no. Na ne man nyina wo fie ho. So mbi anka we. Maame wunji di se bia adedan dodo ama han wa bra abusua ne nya ho mfaso bia. Ba cho dan me be ba fefe dan ya che. Ono ne de na ode ma han. Nyame che no. Ene ono ne de miensa. Me maame amakon de miensa. Ena kofi so won so wabubu me dan no. Won so de mienu. Ukura wo maame ba be makro. No omi mienu ba ko wi na aka be makro pe. Enso ye nya wa ye pamu. Tiama adan pie mienu. E wo fi ho. Ya ye na wo ya maame nu afre na fie du fie. Wo fie du fie ndem na ada. Wo ye na wo ya maame nu. Inti ade a be ma abusua pani si wo hunu ba bia wafa. Wonte ne nka de. Okofi onkoto no. Wo so ye abusua pani. Wo so hwema biribia tumi to yie. E wo de ekoso no. Abemo anu wa hyeda. Wo se ma me nti fie ho. Maame wo ma we. Me ba be ma ba ko penso me nyina na wo kono no. Na wo krono. Wa wo ti ofi. Pa cho da bi. Me ni akuma bi fie na mte. Na wo te. Na ade na mo pese aposifo aso bete. Oba no no munduboni bia na. Me ba ayi. Di obubu dan wunwen. Ene minim. Ana adwene mu ha obi Na wo ma me so. odo onum duboni na adwene ha no adwene onu kwa dan no hunu ye. E ba na ni so no onu kwa dan no hu sesi ha. O fa wa sheda. De wa no wa sheda. Ya ba tene mu no. Me maame amakon du. Ya nyina wo ye maame fa. Nti se me nua kuma so wonya dan ma ne ba ntene mu. Se me ma ne ba betena de. Wo tu de ma na wo masire mu ni ba bi. Se me ni ba nso tifie ho. No menim de me tie no se me ni ba na se sa ne ma nyina akogu dem. Ah wonti fie on ka ho. E na ama wonya advantage. Ade onya adwuma nsoso. Wo we na se wo kwa no asan. Aba be sina nem. Ah nti wo we ama me nti fie ho no. Ku apon no mpoma no. Wo ma me kire me. Na se amakon du nka afie du fie mba ho a. Wo ma kan kire me mamiti. So kwa ho nso de ne ye nche ne mfa amakon du fam ma me nim nua no. Na se ya che dada. Nya afa ni ye be che. Ti me nsam ne ha gisi nya brantie na ni nkyiremu a wono ne wono wo de ma ye. Eza ma part. Die ne besi a wo maame ana wo sister panyini edan wo ho na Eza o se abusua ne che dan na wo ho ana wa wo ntimu a de wa betena fie no ye mane nya asomdwe o. Debi. Ye mane pa ne nya asomdwe da. Ye beka se wo wanya bi mu atena. Maame fo na so planet na se che ya de. No de ma me sane de. Se bi ni sa so tu nua kuma fie. Na so de wo ba betem. Wo fa no fifiri mu no. E se maame fo no atena se no mo che ye che dan no. Wo maame. Ya na wo ya maame no ne dem na wo da. E dey ntina sa wo yes, an che se wo yi mi maame de wo yi na firi. Maame ona wo ba onua ne mo ntam te sen. Ya ntam boni bia ni ho. Boni bia ni ho. Ensem ha. Ena edan no nso o ma ni mu meka se bi edan no dodo a wunya aye no e bia o maame nti ase nti na mo ma ni mienu nti na maame onu kura wo ye be ma na wo be ma na ema hu mobo ama obi a edan mienu mu a ne maame wo ho a osusu se bia o maame ti ase a se de mo manya miensa no se ne wo maame ti ase na se ne se uhia miensa kan ne ye nche ba ku mienu fangu de no so na nya ba ko ene bra na aba na fa ena pa no peso otete maame no e ka de opeso ka ajiban nya sa ne wada roma ma ye hu ba bia wadi asem ye chi akudru yo ami du fie wadi maame di asem beto ye frɛ ye opani ya otutututu pun eja carpenter carpenter distraction ye frɛ no na ye penchiremu be ye se kwan bi aso obeba na ne be frɛ no wo so akakodi baabi nti ye frɛ na nchiremu bia wo no so wo no on fama ye se bia menim se bia na ye ba be ye renovation ofie ho onu nti na bia watutu pun no
na eno de yesika akum ya gine koku anum ti maame e ba sa de ro okotena dan ni mu no wo ye ne den do kotena dan mu won man ka hwe yankyere no fi sam ko ka bibi sesi a o hwe na me nua no aha me nti amman kan ti ma dwen se ne tam so dia tam wo de ma no so a me ma ne ntena ho se wo de dan na ma han wo de dan ba ko na ma han na de yatutu nso so de otutu pon de ende wo to wo dan miensa no wa fa mu ba ko de ahan ene wa sai ba ko wa sai ba ko tumi be no wo fie ho sa me ba fefe mu musa na ma me why ya che wo ma me wo bi wo ma me wo ni die o enti die tumi na wo wa wo ko fa wo ma me ana wo sister de e ma han esa sai ba ko aka ma pat to de bi ebinum de tumi bi e hye wo mo nsem tu no be so ti ma me no enya bibia so bi so ade abeka se ye busuansem ye nka ne fie ohun se wote ho na se ubu wani gumra so na se bi ebru de ensem fata na wo ya ebe wiase ye na fu wani to na wo se to obu ase wo ye den a o ma me nti ase na ko se wo di ejanka ni enso ntesa obi ama nyina ofa no nyina wu ya nana no nyina wu yo ofa na yo nana nkesa ya so fie ye nana fie ya nana fie o ntesa ya ma me de o me ye ngofa ase nti ya so ya so ya nana no na ntesa ya nana no ya nana ya ma me awu na ntesa be fie na be di ensam ene se no ano ni kwan so ka se chinchin obetu afri efie onum enti omo a ekotena fie on ma me on fa report bi amre o se bia unu abema no oha o madwen obi anfa report na fe dia ba asam na nka just yes bia bia dwa ya horo no ni anu wo mta akọ hu nne dia enso to kra dia se ne ye wo mo asem we nya asem a e wo se nka ye hweman be ye asem kase zan sa agyeman wo hwe de abrantie ya ye ya asefem asefem pa wo ma me de wo na so wo sister edie ene wakọ akọfa eno ye ni bra na se hunhumfin ma me do fie on se asema na wo ka no ha na ba mu yi o on se de na wo ka se busua fie hu asema na wo ka no on se nipa bi suban ena obi wo ho a wose me kwa akọbọ me sesen because nipa bi nya na ase nkọcha busua fie ni ntem na se ya na di nipa bi wo ho a ni suban na no na wo kohia wo bi a na asem odin a wodi be hia wo ma wanka se ohunu se enye mere on se ma mi wo ye nipa bi a odaboko utimi se nti no asemo na abranti ade a waye wo de ma me du fi sebe me se emmoa kura no eduru ba bi a wo mu ni court wo mu ni police station eso mu tena asomdwiem du fi ohun se mponkyere ni mie no okunda me se nkraman kura ko se o ma giant okwa so wo be hu no o mo san ate ho no o ti ho because military say omu ko machi no mu bapa no mu di bebomu a omo se na o maya yi because ntokwa na wo kokora wo dwene ni nua ne nkwa me susu se abrantie no de opeso oye nyina ne se oje maami nsem adan ni nyina kopem se wo bi what say baako wo de baako ama han age hu sika maame do de ama han ne de woni tumi bia so de wo dan ma han what you say dia di kan ni pa okotena mu no wodi na kasa wa bisa ne bibia na me musa no hwe adenti na wa hwe nhwe han wo dan da ho ko wo bitim wo bisa ne hwe me nua ban so na atena mu me ma me makodu nana ele nko wo tena mu wa je dan ana me chesa ma me yi wa de da ho bi afa wo ko ye no wa fa sa brantie ne na wo misa ne hwe so bisa baba ne se mwana ma ne kwan mo betena fie wonom what impa wo so otimi ko bisa ne se edan na ni wo no ena anwiano ma aka so de ade ne ma ya fa ho ma me bisa o anwiano ai ntina me dia ba hai me ka wo nwianom apart from obusua panyina akọbọ na mane no wo nwianom atia sesese no me ma me nyame che na epanini ena wo de ne wo ka na me che no ma no woni ne baba ne saa siram ni ababa ne te etu wona di ho ayima ababa ne kotena da nu ena wo se nsusu no bra kofi kro ha ma yo di bubu apono no ye chan wo ho wonu ababa kofi ne yire boy wa ware no
wa ware de say woni oba na ja woni oba ne be kwa ne sa be ma wo tutu apono oba ne be kwa ne sa ai say wo hwe ma akra ba na oni suban so ka tell am santi bi na awon we hwete go fi bubu apono no oni suban enso na fie oni pa o nyam chama no go fie ho obi afra me anka tell so ma me nyam chama na na ma me nyame chema no montam te say oni bia ni enten ene yanka nchiro unji ni so omusuro kra so omukoba amane akofi beka se akofi no omu na epia no etu no omontam te sen e be pia akofi se kofi se wa de ajuma mi enya e ma me nyame chene ma ne bi na omo nso so ene abusuapani no ene abusuapani ni enya bi ni omo kasa edura bi a omo amudi abusuapani no dufie yenton de ya na bi ade na mo sa asem ba fie a omo hwe nka because oya abusuapani na asamba na wusuro se wo ka obi benya okasati ade a ene na abusuapani no eni wo se yade ma wo abusuapani no asodie kese pa eda wo so a se wontu hu nsi ho a na wo frɛ ni pa no makora na wo se utimi to no because enya wo dia so na wo no ebi sisi esi dan wo dia wubububu epono ene na asefo eno na ase kyerɛ ne sei se enya ne dia fa ne famra kwan so na mo se edi kan ye maami na wo se ntempa wo koma police fo asote ebro koya na abrante na bubu ne dan nuanom etoso biem de okotena ne dan mu no eno so no so obo police fo amane na wo dan wo ho no obi abetene ma police fo asonte ni invite no na ni power man tumi so okotena dan mu ho no won kire minkasa ha wo de ba ye nye but a brace ye no sam prempre na de na wo se nka ma police fo asote na ni power timu no enkachi because wasaya de damage ti o so police for asote make us be adwene mu ha bi na wo ye nya ya nhwe ampa ba bi amfa na amfa da kro nipa na obetwidwa oba da kro nipa na obefa se kan adwidwa no hwe si na wasap no because asample ma tutu say nipa se de na da kro nipa te ho a won kodwidwa no se edan kra enkasa no edan ne nya ne hwe na wakọ se ne nipa kasa ede se oni nya yi a no anse wo fa se kan a ten wakwa kutwitwa no tito da bia ne ma bisa ne ni kan mo police for amane na ye mfa no o ma atoto na no mo hwe na adwene na nsisi so a o ma be recommend ba bia ye fa nipa no emfa what you say nti ha wa ban no de e be di kan aye ene se e be ma police for aso ate edi esi ye di mbre be sen atabe na wo twe be mi nsa ko enche sa e be police for aso ate ni akwachi abrante no na tumi a wovo ebi a wodan ne kura no waso ne da yesa wo mpe ebi o maami abeso ne da yesa dan ne won fanka ho ebi so no ahwe petentakra mu no wo ye bema wo fie ne maami awu aka ono nko a onwia so afrim enti a wo so ofa fie ne japade etena ne nyina so eya ye nwia no mo mema ye ntie we ni ye nhwe ne yie paa so asante ya asante enra eti se de si ha enra ya bema mpe fie japade o bema wo hweso na me ka se wo kwa e bema ya cha japade a yenyi wo mfrim na so ntimi fa bi nkwa abonten ana wo ntimi mfom ade a yenwia no mo mema no bi eye no nyame anim nukure ni enye kura manka na meboa enye se ya ni bro se ya hoye o na omote ho no o ma ntimi koye